koso agina woni aka ye nhira nsem no na ye ntonyomo no entimeka ne ageso ye ntojom nhira ne honhom ahiafo nhira ne won a ore aho nhira ne won a wojo nhira ne won a trene hokom ni sukom de won nhira ne mobrohumfo nhira ne won a won koma mutil nhira ne patafo nhira ne won a trene nti wotan won. Amen. Yebe free voices of peace no mama yenyum. Uda suje onyami usakrada. Hallelujah. Uda suje onyami usakrada. Etemremo uyonyami eneso uyonyami. Uda suje onyami usakrada. Bomuda wasia, yenina bomuda wasio, yenina bomuda wasenana, oh yenina bomuda wasia, yenina bomuda wasio, oh yenina bomuda wasia, oh yes.
Tell me, Lord Jesus, now also me believe. Oh, Sunday magic was she ramen. Now I for a every me body more. 18, now me Lord Jesus. 18, now me Lord. Now all the me put so you now check me qua. Now I want me mama. 18, 18, now me Lord Jesus. 18, now me Lord. All the people so you na chepe kwa na wa umya mama ye. Oh, what a ending. Set me Lord Jesus. Now also me bokasi. Oh, Sunday magic was she rame. Now I pop for a industry me body mo. 18 na me Lord Jesus. 18 na me Lord. Now all the people so you na chepe kwa. Yoko, be ready, oh, say Jesus, be ready, I'm going Yoko, oh, boy, I'm going Yoko, be ready, oh, say Jesus, be ready, I'm going Yoko, oh, boy, I'm going Yoko. Oh, I pray and I tell you, I pray and I tell you, oh, I pray and I tell you, Joanne said, "Emmanuel go go me, Matino, Joanne said, Emmanuel, oh, Matino, Joanne." Ojo de sere mami gogo meje Matino Joa de sere gogo meje Matino Joa Oh ape mabodo and on your Kenya coupon, and I say Kenya me, and to Kenya me, what over something in the coupon. And on your Kenya coupon, and I say Kenya me, and to Kenya me, what over something in the coupon. We Kenya Popo, and I say Kenya me, and to Kenya me, what over something in the Popo. And on your Kenya Popo, and I say Kenya me, and to Kenya me, what over something in the Popo. No, we are the new. And you Obama no. Oh, my yes, you did no so. Oh,
Osafo. Bebre corona creba ye enipa efiri mu ya nchen wo mo yenye papa bi nchen wo mo nanso adum ni ntimi no mienu ya da so ti ase na mojari ni emu afru sane a yemfa se da manyankopon yenna onyankopon ase ne enye ne kese. You are Alpha and Omega. We worship you, my God. You are worthy. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy. We give you all the glory.
bɔne akyerɛ Onyankopɔn ɔyɛ tirinini ne nokware ni sɛ yɛka yɛn bɔne kyerɛ na ɔde kyɛ yɛn ɔbɛhohoro yɛn ho ama yɛayɛ fitaa sɛ sukyerɛma yɛnka yɛn bɔne nkyerɛ Awurade mi yɛde bɔyɛfo mi ti sapa na mache kwapano onodo misa se otuminya me wo mi Onyankopɔn anim ɔyɛ nokwafoɔ woka wabisadeɛ kyerɛ no ɔyɛ nokwafoɔ so ɔbɛyɛ ama wo menu mienu yɛhia nneɛma bebree yɛn nso ngu Awurade so ne yɛnka yɛbisadeɛ nkyerɛ no na ɔnyɛ ma yɛn na afei yɛmpagya yɛasafo yi nhyɛ Onyankopɔn nsa ɛfiri sɛ korona ɛbaeɛ ebinom atena fie akyɛ yɛnsrɛ Onyankopɔn sɛ ɔma ahokeka soroko mmra wɔ mu mu na yɛn nyinaa yɛmmra mmɛbom nsom ne yɛnyi Onyankopɔn ayɛ afei yɛnkɔ sɔra ne yɛnane abatoɔ yɛ a yɛto ne nne nso so nhyɛ Onyankopɔn anuonyam ne yɛnsrɛ Onyame sɛ ɔno ankasa na esi hene enti ɔno ankasa ɛmɛyi n'asafo mpanifoɔ ɛma yɛn nipa deɛ yɛsusu wɔ yɛn tiri mu no ɛnyɛ no na Nyankopɔn pɛ Onyame nankasa ɛmɛsi asafo yi mu asafo mpanifoɔ ma yɛn na yɛkɔsoara dane ɛnɛ som yi nyinaa de aba Onyankopɔn anim sɛ ɔmɛdi ɛsom yi mu hene yɛanwomtofoɔ ɛbɛto nnwom ama yɛn na ne ɔsɛpakafoɔ no nso so ɛmfa nhyɛ Onyankopɔn nsa sɛ Onyankopɔn mɛkasa ɛmfa ne mu wasafuti
mu ne yɛbɔ mpaeɛ. Amen. Yesu mi wura ne madamfo pa. Asafo ne betena se kwafo be ma ye nwom enu achi ye beje ye tight.
to him 11 na obi a wo de tight by na wo de aba. Mesre na wa tight nikita no wankasa boso mpaye ansana wo de komanso edimide echi nyame oma owanim adwuma okoye na akyese wonche mudu na yemfa nkono ne yemfa baako emrew na wo kan se wadi unukure epegya ekyrew esre wo munhyira bia ne mu adom bia eso de dom ma se na wasama kan ma ne mre mu sama wo hwe ne wadi abaiso Erade twitwa dwom eto ne aye den a enim na mu nsem okene ne mu nsem mfie num fie du ye ne mu nsem aso de oma ya yei se bibi bone wo mu a hwe so na faje wo era wasese watie ye o Yesu dim amen mesre mbatwa na mo de atuma man Erade mu adofo asomdwe nka mo nyina ya sene ya obu afumi nti wanye so papa bi sa no good pese mi hu nipa wodem ha besi sa bre wontimi nto won aba enti se besi sa bre wonto aba mami hu pacho mami hu nsa wosoro akra okay Esro hofo no munyina mato. Aha. Okay. Esro hofo no se wonto ya mame hu nsa wo ho. Nsa me nupe na me hu miensa. Esan se ye toa osom no so. Na ye hye asore ye nase a na chese abato no ye wie. Ye hye osofo no ya asore fiase so be ya asore pe aba no ya to awie. Di se wonto ya me pese me hu. Na ye hwe se ne betimi aye sa arrangement na ma o. Medase timu amonto akamo no sese ekwan da honom bomodiana eko ehonum table no sese anakoto waba no na moma me 5 minutes kakra na singing band check kwa mu amaka wasoro ho na matom de yedada no moma enyum mienu moma enyum mienu sese a singing band check kwa afo amwosoro ho no amatom aba moma enyum mienu na yenuanom mu miensa and 95 akano omuntu abani wieni anto aso. Thank you very much.
oda sote mame okama sema Inyumbeye dena asa Adia Yesu ye mame Inyumbeye dena asa Jase oda sote mame okama sema Inyumbeye dena asa Adia Yesu ye mame Sudada Dena asa
Yɛbɛtie yɛakenka nsɛm deɛ ɛtɔ so deɛ ɛdi kan ne deɛ ɛtɔ so mmienu. Our first reading this afternoon is taken from Genesis 15, verses 1 to 6. Genesis 15, 1 to 6. After these things, the word of the Lord came to Abraham in a vision. Fear not, Abraham, I am your shield. Your reward shall be very great. But Abraham said, O Lord God, what will you give me? For I continue childless, and the heir of my house is Eliezer of Damascus. And Abraham said, Behold, you have given me no offspring, and a member of my household will be my heir. And behold, the word of the Lord came to him. This man shall not be your heir. Your very own son shall be your heir. And he brought him outside and said, Look towards heaven and number the stars if you are able to number them. Then he said to him, So shall your offspring be. And he believed in the Lord, and he counted it to him as righteousness. Here ends our first reading. For Yakan some what to me, you be more Hebrew from Romano. Ti do bacon, and he came back on a cosimian son. Near Twasso, every in Chichemo tree a cosidunsia, Busian for my intent Yankopon Asem. Now, I feel you did any idea I young and need that so a hot or so in Roma are young who are dancing year. Na ye mu na tetefo no nya dance ye pa gidie na ye de tia se wiase ahodo odi Yakopon asem na esiesie nti de enu tu afiri noma a ene de mu na ebae ye toa so won wotwe akosi dunsia gidie na wo frɛ Abraham no odi seti efiri kɔ baabi a daaki nya ho se Japade na ufri adi na onim de oreko gidie na wode koye ohoho bohwe asase no so se ananafo de so na oni bohwe kro no ara adidifo Isaac ni Jacob tina ntomadan mu na otwen kro a ewo fapem a ne chichifo ni yefo ni Onyankopon gidie na Sara nso di yan aho Gidie na Sada nso di nya ahoɔden nyinsɛneɛ ebre a watra ne nyini mu efisɛ obudie ɔhwɛ bɔ no nokwafoɔ enti nso na ɔbaako a owu yempo Onyankopɔn a ɔdɔɔso sɛ ɔsoro nsoroma ne mpoano anwea a wontumi nkan Gidie so na yenum nyinaa huui a wɔn nsa anka bɔhwɛ no na mmom wohu akyirikyiri nko diiɛ Ye no etu kan se oye ahoho ni amanfrafo wo asase so na won a wo kan sa no odi kire se wo hwehwe kuro bi a ebe ye won ara won dia na se won ni dia wo firi mu ba ye no a anka wo adaje se obesane akro na afi wo hwehwe kuro a eye kine so a ene osoro dia enti enya Onyankopon ani wu se obefre no Won Nyankopon efiri sɛ wasiesie kuro bi ama wɔn busuafo Nyankopon asɛm nie Hallelujah. Amena wo yento sa nnumi fanya Awurade kɛseɛ. Pɛsɛ wo pagya wakoma didi nnumi akyi. And I pray that God will minister to you even as I minister with you. Mon kamfu Nyankopon Moa nomne kome
Follow me, let's go. Why? Yamin shira also be nisa. Monka mfunya kopo. Hallelujah. Moa nomni koma. Mese monka mfunya kopo. Hallelujah. Moa nomni koma. Oh yeah, adekase, oh yeah, adekase, oh yeah, nipa nina ifi yena nomye adime sila. Abara Yesu Wehu Yemo Hallelujah Wase Yesu Wehu Yemo Adada Yen kwama foni no abara aho ya ojifu na do osopi o ma ya twa bawo na wo so fe iti bibi abara wumi lewa wo hallelujah eyini dina yo Yeti asi yoda ahonya nyami orefa naho topa alina nasumbi luka ayen ora Abetna Yesu Obiamone na Obayela Nakaba Sema Onyame se ayeyi Oh, Asasa, Yedanasi, Oh, Yaku, Awuwabi, Oh, Yeni, Mamfoyi, Yerire, Chichifodino, Amani mude for soul. Hallelujah, hallelujah. Yena
hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yenina, yedanasi, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yenina, yenina, yedanasi, mauloloto, midagbe. Oh, Maulo Tommy, oh, Maulo Tommy, Maulo Tommy, Titibremu na wuyo nyame, hallelujah, enenso wuyo nyame, abara odasu ye ajo nyame osa. This is the confidence we have in you, that we have not come to your presence just like that, and that anyone who comes to your presence will live, transformed, revived, and empowered. By the power in the name of Jesus. And I'm going to pray as I would have been in some two and some. Now, this will be a down soon already through swap. I'm funny puppy to some. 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 I'm funny puppy to some with Jesus Christ. Father, every hand that is lifted up, I ask of your blessings. I ask of your goodness. I ask of your blessings. And Sabi man who minister preacher. For we set to move. Let's see that waha. Now we there we let the person encounter you in a special way. In the name of Jesus, we give you praise. We give you praise. We give you praise. In the name of Jesus. Amen. Bet me at Nasi. Yamishra Bebre. Yamishra Bebre. Then Yamiasi, Bessis Abre Mudia. Namini said, Nia Oba, sorry, be our ba. And the Bessis Abre, the own to Abadia, Namin Zebia, own Pesawoto. Tia try to make so. And there, when you go on the Nakua Bia in Shirama Yana, or Namno Sodi a beche Nasem. I want to introduce to you the humble servant of the Lord, the Reverend Stanley Lawe. Reverend Stanley Lawe.
Papa Sofo Stanley Lawe, and Yan and Kwan and Nam Nehoka for a can home, Mama Lawe, and so Ewaha. Papa Osofo Lawe, ye Presbyterian Sofo, Tisemia. Onona, Yane Ostra, a church man. Protestant church, no, Protestant church, any Ostra, Protestant church, ne wohono, ewo ayonko febi. And it's a bribiano on my head, Presby software, a coho. No, akoye juma. Or sofo lawen as I say, or woho. Or no, woho, the past 3 years in ye, December, no way, 3 woho. Or ne, year, and in ba. Na Yamiadum, or ba, Yamukano, Ualab Kakra, Ulab Kakra. The one Tiasia, and in my cartons. Na ono na nyamede ne yenhyira ma ye no aka nyame asema kire osofo lawe ye obi aminim no pa temuni osofo omare Euro Presbytery clerk no ye me ensa no ye mate ye co Trinity the same day ye we the same day ye commission ye the same day ye enti ye nim ye ho enti yo ha ye osofo omare nim se ene osofo lawe aba besra ye osofo ye mo akwa na menti na nim kire o your congregation is so na me ba ye no almost say covid nti omo ba sorry no shift system ti obi wo ha me hwe nkrofo na nim me hwe anim ye obi wo ha kra wo hwe na nim na bi oba sorry last 3 months afi no aba ba ko but it's a big church and so ye fa no sanka kra ye mo akwa as we sing the hymn to prepare our hearts. I pray that God will speak to you through us, through you to us. Amen. Sorry, to Presbyterian hymn 237. Yabeto ba kumienu ena miensa 237. Kwa fwa me pamuchao. Two, 3, 7. Asomdwie kan nyina ejola. I take this last reading from Luke chapter 12, reading at verse 32 through 40. Luke's Gospel chapter 12, 32 to 40 verses. Do not fear, little flock, for it is your Father's good pleasure to give you the kingdom. Sell what you have and give alms. Provide yourselves money bags which do not grow old, a treasure in the heavens that does not fail, where no thief approaches nor moth destroys.
For where your treasure is, there your heart will be also. Let your ways be gathered and your lamps burning, and you yourselves be like men who wait for their master, when he will return from the wedding, that when he comes and knocks, they may open to him immediately. Blessed are those servants whom the master, when he comes, will find watching. Assuredly, I say to you that he will get himself and have them sit down to eat, and will come and serve them. And if he should come in the second watch, or come in the third watch, and find them so, blessed are those servants. But know this, that if the master of the house had known what hour the thief will come, he would have watched and not allowed his house to be broken into. Therefore, you also be ready, for the Son of Man is coming at an hour which you do not expect. Amen. And the animal of Asomdwie can be. Meden de osofo lawese ne osofo tete aka na ntene twi no masia na mesia and say me pronounce si bibi na enye correct am fa nche me gama ya bi elo e wa manyama wie ga oh mo nyina mo nim se presby asafo de e Ghana nyina akamfo wom nkranfo wom krobofo wom entino mo meka hwi ni brofo se ne be ya ya brementi nyame nhyira ye amen me ba cha mo simuti asa ne mo mpae oh me cry yo nyame ye oh no kuna Jesus Osaye oh me inyamiaye oh no kuna Osaye uyo batampa na yemuye yakasi ono na wa mayenya kwaji mobro fweja obiara ni wa otisewo ono kuna osayi ise uya batapa na yemuye yakasi ono na wa mayenya kwaji mobro fweja obiara ni wa otisewo ono kuna osayi nyame wo na wode wo ma abɛhyɛm no pɛ bio awie yi nyame ho kronkron brana bɛboa yɛn bɛhyɛ yɛn kran nyɔngbɔ oda nkyɛ twɔmo mu kronkron no wobagbaa wo Lord, come in the power of the Holy Spirit and minister to the heart of each one of us. Thank you in Jesus' name. Amen. Team na yedi amaya then say our holistic health care, the church's concern. And there PCG as a for no health week and no team no reflecting about our health. Our holistic health care, the church's
concern. More dear named one philosopher by name Tellus. Or see, a sound mind lives in the sound body. Thank you. Ready asafono nem say ya pomudin ye better asafono nyina bekoenen. Hallelujah. The present church believes that the moment the congregants are healthy in every aspect of their life, the entire church will become healthy. And nothing I call Ghana. A war, your history book must say, Presby Asafono na the first educational institution about Ghana. And yes, schools from KG, from crèche to university. After so, you will have services. Uko Domahin Crow, uko Agogoa. Your hospital can see what's our areas now. Uko Nov now. There used to be agricultural station. Previous Afono now. Wayama communities. Now a war. Now you say, previous Afono what TRCS and yes say a beko a stroke can answer heaven now so a bra yet think crime ye hear good health, money, and any comfort you can talk about. Hallelujah. And then maybe say, I'll look at what the dictionary refers to as holistic health. And I'll say now go demand. Holistic health is an approach to life that considers multi-dimensional aspect of wellness. Say, ewo nipa asitremu nyina no ebesi ni yie. It encourages individuals to recognize the whole person: physical, mental, emotional, social, intellectual, and spiritual. Hallelujah. Yeah, mama no ni yeah papa no ma ha. Muko school wo Ghana. Me wo gidi say mo bebre mako presby school sana me boa. Good. And the yasafo no e wonti ase say nipa da se ne se ne ehia na nyina e se ne sanka. Uhwe me time me one person me di preach ya me ntimi nka saa ne ma nyina ho ase me pese me ka both only the spiritual and our health, and let's leave the others for another day. The first reading talks about Abraham, Father Abraham, the father of the Christian faith. Charles said, Abraham no ye Judea ye wo Yesu mo no ye nyina ye mpapa. And can cancel my decline. According to Genesis 13 and verse 2, Joseph said, Abraham was sika or Wanyama say he's a rich person. But the next verse no actually and say 15, the next chapter is not actually and say, now so way in he lacked childbearing. So Abraham was not totally well. Or was sika yare bia hano nanso oniba. Eto de bia onyame som
ɛwɔ honhom afɛm ɛdim yie wowɔ sika yare bi anhaw nanso ebi a na oniba ɛwɔ nyame nhyehyɛeɛ mu no ɛnyɛ saa na ɛsɛ sɛ ɛkɔ. Hallelujah. In fact, adesua manya free Abraham asetena ne mu sɛ neanom sɛ up to now wowɔ ade bi a ɛhia wo a ɛyɛ nyame pɛ sɛ saa adeɛ no saa ade pa no osanka ebi ne ka sɛ ebi a na nyame wama wo sika wosan wɔ ma na sɛ yare bi ha wo a ebi a na ɛyɛ nyame pɛ. It is never true. And you're not correct. God wants us to be well, to be whole in every aspect of our life. Hallelujah. Nyamin Charlie, me know, and then we find ourselves in one of the well-developed countries in the world. Yɛka Germany asɛm a ɛnyɛ me ahɔhɔ na meba abɛka kyerɛ wo. Yɛkɔ Austria ɛna yɛyɛ research. For your information, afi a yɛwɔ me yi, Vienna is the most livable city in the world. The country, that small country, is so developed. My name is wife, yes, surprised me say, yeah, what Ghana? No, we only hear about Germany, Australia, but not Austria. But it's one of the well-developed countries in the world. Science. And you can forgo natural way of getting children. Obey IVF, and I say artificial insemination. Now I die. But me person me catch you say your bonsam na ekutiawa. You can do 1,000 artificial inseminations, you will not survive it. Your presbyter Bako wa Ghana, your penasem. In fact, or you're one of the top people in one of the secondary schools. Mami Niba, and Sikadi, when I saw person, IVF. Or bonsam na, hana 1 year ban, okay, IVS no, or sunset. And there are this one of people saying, "Fan free her." And yanom, whom assemble very rare. And it's a nyame. I do not be a Christo for. Muma yendi neki. Hallelujah. And the nyame pese esi ye ewo bibiemu. Ewo hunama fem. Na your problem is say, yeah, nyame ya duma. Ye binuma ya Bible chire na ye de honhom niama ato echire. We just throw away spiritual realities. My wife and I are praying for a couple I have to Austria. Mo yes send your sentiment say nipa. Papa no wa yare bia. Ya sasa yare wa doctor ke say nyina up to now enko. And si ho ni yire ya no half mad. And the papa no ni half inti ontimi nye juma. Ni yire nso yare wo na adwen mo ono so ntimi nye juma. Aboa bi bekawa. Aboa bi bekawa. No wa share coat ni tie. And you know me person me kan say yen hira na nyame ahira yen say yen ye ho ya sorry. Ebra ye to nyuma ye kan see o me me wife me my busia ya mixi saa ne mai for many years. Asafo na ye wo mu no mu amonem se na aborfo ye ma ade enye praise ya sorry. Ye bom pa ya mbie ya no enyum no ye to no by styles. And the papa be call na me hwe na say oh I envy you. Ya misses had the archer. And ya no mama ye so nyame mu yie. Hallelujah. Ma ye so mu yie. Ye mo pi ye fi a ye free mo no.
Ewo say ye were abrochi de nanso abayifo a ewo no mo de enche. You are working and there is nothing to show forth for your hard work. This is not of God. We in free nyame. Hallelujah. And free nyame. Nyame pese. Our health, our marital lives, and what have you? Esi now so Jesus. Ya so Yesu wiye. Amen. With your anchor in the source of your with your anchor we have an anchor that keep the soul steadfast and sure when the billows roll. Fast into the rock we cannot move, grounded firm and deep in the Savior. And you know, say yes, you are fasting to an anchor that keeps the soul. Hallelujah. The person me can say, Titifua, Omoafa, Adwin say, Yemfa presbya sorry, Emra Krumuhano, Nyame Shamone, Omasifo. Ye presbyma omo baby a kroma no Presbyterian church wo ho no dodo no ayira ensan se abrofo no mo amonem ene omo amode nyamesem no abrɛ yɛn omo adam achi omo kan kyerɛ yɛn sɛ ade a asitra abɔneyɛfo ɛwɔ Africa omo nyɛ no omo se ene omo se yɛnyi tum sɛ ɛyɛ Canada, ye di wo kɔ hɔ a ɔmbɛma wa science sɛ obi kura di yeye aboa ba asɔ de no ɔse ɔpɛ sɛ ɔwɔ aboa na wo ɔsɔfo no ɛsɛ sɛ ɔhyira so menianom mo mmɔ mpae ma pressure asafo no wate na muhwɛ sɛ kyerɛnkyerɛ mpa a yɛ nananom de gyaa yɛn no yɛsom akɔsi awie ɛnti misan ka biom sɛ mo a ɛnɛ mo te nkwam a ne yɛ nananom a ɔmo atena se aka sɛ Hamburg ha ɔmo yɛnsi pressure asafo mesi nyame nhyira ma wate woyɛ nyame sɔfo na wohu sɛ amanfoɔ ɛkɔ sɛ yɛ mu a ɛyɛ ɛya sɛ ɛya kɛkɛ Satan has succeeded in influencing legislation of the various countries against the gospel. This time koya niam pie wa abrochi ha ye be bisa are you sa musuo no friendly ana say yes ye be sum nyam ene no moma ye sum nyam yi say yes ye sum nyam so a moma ye ndi bone ni proper no if I make our Ghana ye was age of human right me ya krobone titino they walk barefooted. Wow, now you respect the person. Or tell me sum abosom. And the answer says, and they see a soon yamia.
Moma yenso nyame ye wate. Na inshira wa nyame somo. Amen. Last reading no amedi ba bia wie ebisa se Yesu ba nipa he no be hu se omo da so som no. And I can say servant is you. In fact, your master no watch it. And no master see. And no more the omu pair. Say a banner so bad. They will be found wanting. And you know, Yesu beba dakro. Yesu beba dakro. Yesu beba dakro. In the sermon. Mama. Say, oh, some nyame na we asia. Sorry, biom. This is one of the wonderful things about Christianity. The moment you decide to love God and to follow Him, God is not about any wicked idol who will kill you when you fall. Just that, don't deliberately fall into sin. There are some Christians who are practitioners of sin. We have medical practitioners and many other practitioners, and there are practitioners of sin in the church. Omo dobone. Oh yes, sir. Nyamishira empie ende ndiwo wasitremo afenso obunsampo ene nyewo. Ensan se unai ba kon wa ha. Ena ba kon san sai wo asreden. Meni wo dia Yesu afreye ena ya ba. Moma yen stresse o ma ya aduma ye di sunu yiye. Hallelujah. Nadakro. The rapture will definitely come. It is not an old theory. No. Jesus died and came back to life, and he will come back for the church. Hallelujah. Ebra, mama na only the liturgy no. Only the liturgy na wakoso na wakoto nyom na wasan aba form. In fact, there is a God, we want to serve him. Hallelujah. And who are we are group leader? Me pacho sumnyame wo. And yes, sir, there be a uba sorry, ya pona ukofie wo de unya no. And nije bi wo nyame somo a Jesus who ye bibi was sorry no ansana sa enije no about. Besides, singing band. You are just going about doing things for God. Yamin Shrayen. And then, Yamin Pese, Yadis Radinina Yensanka. It should be good, it should be well with us in health, in social life, in our financial life, and even in our families. That is God's perfect will for us. But the truth is that we need to pursue God in holiness and righteousness. As I say, ye dinechi ewo kron ye. Moka Abraham, nyamisa twen na mema Isaac. Wa twen sa kodru bebe no. Ni yire ni so amwa no. I say okay, me house girl no there. Ma. Ono no su ya netime okay. Una send una wa kan tebe fani bra. Eno ne hawa ewo Israel for efemu up to today. There was mistake though how we are. It will outlive you and it can destroy your family. And the yema menemo ya yire no eya amonti ya afutu pawati. Me mama ne monka me mama e. Amen. Na me ni be ma no ne ye papa nso. Eya o ma yenyi afutu pa fi ya yire no nchen. Oh, me papa no ne me monka amen. Ebra me baba si for me. Me pesa me ka Reuters election na ho asem kakra bi. Trust me say
So be the so ye leader a juma pa. Hallelujah. Na yampa se a juma pa. Monhwe as young as many or so for 30. Ya jet him say a be ye first suffer. Ye na risk I will. Make I say me mama abisam so mama ba you see raise yourself for this kenim and through yourself say ko jumaya e be see yi. The worst aspect is around the time me person me di osofo me wo my sister back one of the American countries say okay no brana be go school Canada and I'm say no me person me di suffer. And they said, "Niya uba." I come back say, "I cry, baby ham." She said the amount for a ponoso trying to go to Europe, die daily. Who want you free a year? Who see who kodi or suffer bed? But Yamin Chadie, Jerusalem say, whatsoever you invest because of this God, He will one day pay you back. Hallelujah. And the minister said, "Dachi, nyamini me beko abrochire." Men, nyame pese me kan say the adwuma no hye mo nsa. Say the titifo no ananse say mo amok say ya san lecti mu bi mu a munye ni better chen the pass you know. Hallelujah. Enije bi ewo nyame sommo. Hallelujah. Who ye bibi manyame a no keke di joy bi brain. Nyame nshira nipa dodo a nyame pese ene abaya ya toi omumedi asafo ni nyame nshira mo ne asefo nyina. Amen. Momwa menaye to Presby hymn 152. Presby hymn 152. Mepacho kata weni na ye bompae.
Enianom adofo. Nyame adom ba ko de ma me so bi yare na me bom pae mana. Osasa yare no. Na menem se testimony ba ko nyame de be ma obi wa ene Asomdwie say yare bi a doctor for ya enkoda no ene Yesu be fa akọ. When he said, Bibi, just raise up the hand. If you are sick in any part of your body, just lift up one hand, trusting that the Lord Jesus will bring that hurting health challenge to an end. I feel so. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Obi were legal issues, court assembly. I was them. Me babom paye na nyame ebe di asem na ma mama hada menemu but nyame mameti asese obi wo dem ha you are going through legal battles and God is stepping in that challenge. Father, I thank you for your faithfulness. Lord, I thank you for meeting your people at the point of their needs. Lord, I thank you for deciding on your own to take up the legal battle of your son, of your daughter. I declare that battle has come to an end today. Sa court in seminal ene abaye. Nipa dodo a yare bi ha omo Yesu omo dom omo ya sas yare ne nko kiro sem ne se Yesu wo sori ne di ayaresa abreye wo Yesu dem sa yare ne enko. We destroy all forms of blood disease. Yesu moja ehuru obi a owa yare e woni moja monko yare a yesi a doctor for ani aduro ene Yesu asasa yare no yare e wotimo ayasi onai onsa okuku uyem sad yare ne nyina yadumi wo Yesu demo yadumi wo Yesu demo anyame yada wase se ne ahomjie aba efie ha. Healing has come into your people's life. Deliverance has come to their life. Yame yeda wase. Se una wo dokese ma wo mai no mo e na wo de o ma ba ha. Yeda wase Yesu nti. Amen. Amen. We nyina chi no hwan na wo gi na di. Any asem ne be kan kire papa. Amen. Papa yeda nyame nshira. Me pamucho ye nyina ebe sori agina ho ne ato Presbyterian hymn 468. Ye beto ba ko ni mienu. 468. China singing by 4 months yes
Yabachi Yafori, singing man for Bedi.
fataye yo. Ampara nyame fataye yo. Aye isano. Ampara nyame fataye yo. Ampara nyame fataye yo. Aye isano. Mumma musema ne da da da. Mumma musema no da da da. Missy mumma musema ne da da da. Mumma musema no da. Missy muhujano da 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 da. Muhujano Missy mumma musema ne da da da. Mumma musema no da da da. Ampara nyame fataye yo. Ampara nyame fataye yo. Aye isano. Ampara nyame fataye yo. Ampara nyame fataye yo. Aye isano. Missy mumo se mane da da da. Mumo se mano da da da. Mumo se mane da da da. Mumo se mano da. Missy muhujano da da da. Muhujano da da. Missy mumo se mano da da da. Mumo se mano da da da. Pacho entrance kakra. Sonia ye papa kan ye no ene eye health day. Eye apomuden eda. Asɔre nso yɛ wɔ apɔmuden nso ɛwɔ ha wɔɛfɛ ɛwɔ sɛ yɛbɔ afɔre to yɛ wɔɛfɛ ne mu na yɛde hwɛ yɛn nkasa yɛ ho oh ada wobɔ fumi ana oh wanka amen hallelujah yɛyɛ ankasa wɔɛfɛ no yɛka sɛ bosome biara no yɛbɛbɔ afɔre ato mu enti ne de a ɛyɛ wɔɛfɛ no ebi a na wɔamoa ho wan wonnim sɛ biribi saa ɛma ne haw Hebi ni wa en how. No se bi won ko ade a fabra. Why? Hwe opesi dem. Dem fi ase enyi 20 euro ni en fabra mekoa. Na dwumade no. Ye hujum. Wona tum. Ekwachi nuti. Ye. Opa ni mame. Kristo ni meje. Reggae. Aye. Come in, Betuna, Anya wose ebi kwa eye juma merade mediani ebi ana wa mo aho enya wose e ma ne ha ba se won kwa from na menya nsam shira se o fremi abibiara mediani je medudu yamishrao Meyatuma, Yamishrao
Mama Yamisra. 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 Meyetuma. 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 Meyrade. Sawo Fred. Yamisra. Atama me Yamisra. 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 Yadamasi. Ono na wo baba Yamisra. Yakabia fabra. Yezan kobi. Yakabia wo de fabra. Yezan kobi. Yakoma ni mema. Tude yakabia fabra. Yakoma ni mema. Meyetuma. Meyrade. Sawo Fred. Abibiara. Yakabia fabra yakobi. Fabra wonti. Adam Shiva. You. That's all. Onyame wo nhyiraw sɛ wayi bi afiri wakoma mu na wode bɛboa nyame adwuma no Awurade ma onya no mo na watwi ɔnam wo Yesu mie kwan kɛse ma wo wɔ Yesu din mu amen yɛto asom no so yɛbɛtie nkaebɔ Asomdwie nkamo adofo mientie nkabo didi sue ne enhye ne nso ana medenchi asronko afriye papa ho ade bremo papa ane asafo mpanimfo nyina ho ye ene ye mama Eunice ene Hanover fo ene eson adofo mientie na wotwetwe mu akra besom wo efia ha awotwetwe mu akra besom nyina ye esi 166 emema 36 ema 61 YPG norm ye 17 and jewa for ye 23 collection eba so esi 391 BTO ma ye 90 euro tight MI 610 YPG for my 37 euro 90 cent. Children's service in my 19 euro 50. AY so MI 23 euro 70 cent. Now what we try musika be if you hanging na esi 1,172 euro 30 cent. I don't know na ye who say na oye na na do e wo da amen. Don't for me, teach share and penny for share a work with there by as a Safu Penny Francis Ochre and a bedi sorry anymore. Can Cassam our brother Cassanumu, Yamame, Rose Trineboa, and a Beckenka Mayan. Fien so, Enua Penny, Quabra Ampon San, a Sempano, ye papa, and a debeba. Nkabo we koma Tuesday born eye kwabrane abra moka se kamo beye mo day born no amaso no eye mumpanifo se mopas munhia yenua kwabra mponsa ene yepon asore a na onemoni nkita ho bi yepon asore a kwabrane abna munhia kwabra mponsa o nkabo bi emamo
25th anniversary committee so yapon a yebehia. Am say muni mo ho 25th anniversary committee behia yapon a. Singing band for so afi wombedi wabonda mem kwese de be na wotwemi that is 21st August year. Enti almost stressa asafo mka wo mpabom said that no bedro awrade beti wiem ama won. Timon Shannon so 21st August singing band ebedi wamonda. Enti eyemwa asemoboa won. Kwa for also say emphasize anka bo we ema asafo magina meme de be na wotwe 20th August omo to ensa afra asafo manyina ewo Atetaivik omo yes summer grill aya meme da Timon Shannon so kwa for to omo afra asafo to ni nyina 20th August aya meme da ewo Atetaivik omo so ombe shase awia no mienu ekopema anwumre no nkron enti mesremo mon Shannon so na momom paye ma wom sada no ensuo ntro na awrade beti wiem unse brochiri a weda de esesa ti mesremo a wom se monka wom pabom na obia emra na enye kama eye odo adidie na omoye ba cho mama ha ye din na muntie nka bo to aso yi ba cho mama ha ye din this is no as you said now what we be a bobom paye na ya nchire ye sha ase e na no ya wada de do no abai sa nchire no e be sa abaso ya wada ebe enwumre no nso e kopem enwumre no wotwe ne fa mesremo a empabo de obi ehia ti emfa ya ho nshem the whole district na ye ya bobo ye hwe asafo bi ya di pe ba Hamburg e wodin pa ya ne health station enti ya wada e be sa program nti mon Shannon so ene fia da bia so ehia wa ha ye prayer encounter ya na e start show no live on Facebook but ke be better say wo do ho e be hyemu bi Omodna se Friday we die anwumre na nso ye no 1.5 hours pe ya na ya se mumma but we die fiada we die oye bibia akebra na be hwe onyankopo ani monyam nsenhyerene bebre esi wa ha nti Friday we wo da bia wo die adwuma sisi yi wo ho a wo mse adwuma nti ne ya wa so awrade a na hwe ye so eme ye koye adwuma ya na ye wura fi ena madwuma ta na adwuma so awrade ya na boye ho ban emeko ye adwuma nti mesrew ke Friday we die umra na ye hwe nyame anim onyam eye anwumre no nso kopem anwumre no wotwe ne fa ya maame akuyata wiaso enyina nim se ne be ewu Ghana ya ti nyame ma ho kwa ya dasene eye 14th ya maame ni na busuafo ebeba na ase asore na ya beja ya be kwa kra ya se mon Shannon so na mo mpa ye ma mon ka de won pa bom said ye asene bimedie ni nyina betimi akoso kama na awrade beti wiem na dofo no ya to ye nsafra obnyina o matimi ababi enti mo bom pa ya na mo aka maame tawia ne abusuafo so Thursday born munka boniye moso 21st August no and I'm so be mo day born harvest and I'm say a brain hot is a first na tertiary and intino umpani for I say next week e ba sorry Thursday born e pon ya na mo umpani for ahia na plans bi am befa na mo day born harvest na e be ko successful bi am aye Timon Shannon so eda ba kon abeto ho ewo Benny Farmson wo wani je hu bia hume eda ba kon abeto ho ewo Farmson Benny wo wani je hu bia no wa hume
Bijina sa akwankoja we so papa ye nua pani dan emensa asemi nyina sa akwankoja we so enna asafoto ni nyina se na wotwe etwa meme da wotena ne fie edi ne maame a waka baabi ne na wotwe da na moba ema ne ye kama pa so odamo ase se de mo ye ma no eni aso enti memfa kwankoja we so enna mo ase ema no sene eni da di kan ya obi aba ha so one ye besom ana so obesra ye eni die mo sori nyina ne na so sene eni da di kan obi aba ha so one ye besom ana so obesra ye eni die mo sori nyina ne na so ebi ne ha ye to anka abo no so aseda afore Awurade aye bebre ama ebinom na omso omfa Awurade aseda eni eye asafo pani Rita Ofori ese na no ntimi nka de Awurade aye ma no efrise ene Awurade de afe aka ne doba na owusua oba pa mfie ho Rita de bibi hye envelope mu de Awurade ase sese Awurade emo oba pa ho ba mfiri mo frase ya de hodo bia na oma Rita ne kunu nsa no adwuma enye yie ane om nsa no adwuma na enye yie na omatimi enya bi e de ahwe omo eba no adofo me didi sui efo Rita afore ne so eye abusuya akuata wi afo aso 5 euro Mama Florence and Stacy so efo aso 5 euro Nana ama adoma afo aso 5 euro Mama Fosua aso fo aso 5 euro And aso efo aso 5 euro. Yeah, Mama Florence ajekum aso efo aso 5 euro. Rosemary Abuaje efo aso 5 euro. Nana Jabane na busuafo aso 5 euro. Nana Obapa ne nana Safo Penny na Richard Chudefo aso 5 euro. Yedru ye best say aseda for your phone na bebe animu ha. Bra ohefo Pastor ohefo be vampire ama ya bofrey. Bra kwa for me pastor mo fa nyom nyenye tata. Ohefo ne ho. Pastor, okay, do it. Yami ayeyi yina ya wode Jesus kotem maban kase aniwu o nyame ya waye doso wa dum na yetiasi Aseda yina ya wodi Jesus ya bekani ya waya tiraman Jesus ya bebo wodi urana na kuchemi naban kasi Deja Asomdwie hini Yesu Kristo din mu yeda wase hye odin konkwan no nyam odom mobro hunu nti odi afe aka ye bayi ye nua bayi yabofra yi emfie ho ye ka busuya no ho da wase hye odin konkwan no nyam pempen so a odi na bedu ne san se ya ho odin ne nyansa ne aye beyo nyina no entimi nsi pinsi tanhwe no so nti ye de yabofra yi ba wasafo awurade anim se gye no na hwe no so mayen Awurade hyira no ne mensi ne ye na na montuo ni kita hudie na de nyina ma ne nyinyo panipa ma ne nyi ma honhon kronkron nore no ma ne nyi na ne kondo so betena wo na ase da afi ni opeso ye ne da achi na setena na de nyina ye jasha wonsa woni mpa ene abofre yi enante hyira busua yi ene woni a wo beda ase nyina
ne wɔn nso mpo a wɔntumi ammɛka se yɛnka wɔn ho na wase no yɛda wase hyɛ wɔn anuonyam yɛnim sɛ wodom no ɛbɛkɔ so adɔɔso Yesu Kristo na asere ne din mu amen yɛma mo tiri nkwa na menka mo ho na sere kakra Asomdwie mba slay queens ni bi ni o ni nti am from sir na no me hia wo kwan ho wa no why be for your slay pastor na me se mu na mo se mu ya slay queens erade nka ye ho amen PH 521 PH 521 yes yakoma ne abo erade afode no so mpai Brales. Amen. Brethren, let us close our eyes and pray. Heavenly Father, the maker of the universe, we thank you this afternoon. We bless your name. We exalt your name for the token that we are given to you. We are giving you this token to exploit and expand your work. This is our petition and prayer to you this afternoon. That, Lord, those who were able to give and those who were unable to give, you are going to bless them in abundance. Father, we glorify your name, and we know that you will extend our coast to the end age. We thank you this afternoon. In the name of Jesus that we pray. Amen. Amen. We sing together as we sit. PH 65. Yesu ni mu a yenya hwe se hia fom obro yeda family hu amane no obi ma yen so Yesu bra behu yen mobo wo na yen ani eda wo so yeto enchichemu edika ne mienu no Yesu ni mu a yenya hwe se ni mu a yenya hwe se Yeni wa ye da sumu titemu etosu mienu no Yeni wo aye sumu na
Eradi mu adofo mu ntwimbe opon kronkron yi ho se ne Eradi Yesu Kristo ahye no no na mo mantie na hyede a wo ma ne ma ose mo amaso am ne so abre na mo komu buo mo mra me nkyɛn mo mefa made so antom ho so na megye mo esan se minim nya mede mo ɛkɔ se no Nyankopɔn do wiase nie so ɔde ne bɔ wo no kro no maaye obi ora ɔgye ne di na anyira we nya da nkwa amen mo ma yen sorry na ye mo mpae. Be present, O Jesus, you good high priest, as you were in the midst of your disciples, and make yourself known to us in the breaking of bread. Amen. Amen. Come home. The Lord be with you. Lift up your hearts. Lift up your hearts. Let us give thanks unto the Lord our God. Ehia esefata na eya sede aseda ebri nyina mu ewo bia nyina be ma wasafo awurade a odomobro hunu ne wadoye nti ukura yen na odi yadu empempenso yi yeda wasese wodoba Yesu Kristo nti ene ewo sa akwanya isi ebeba wo pono ho wasafo awurade ankasa ena wo boye wo sesu usubanso ebra ye hwe ase wo boni mu no una mo ba Yesu Kristo agiye enu nti ye ne abofo a ewo surusuru mu suro ehye udin kronkron na onyam etontomo ebo mu ka se kronkron osampa ni di wachi wa wada roma kronkron ni asafo awurade a wenu onyam ahye osuro ni asase ma enu onyam nka eja owo soro efi ne edeko enhyira ne nia waba na obebe bio hosana wo soro ho no kwetu do hunhumu enidaso a ewo oba Yesu Kristo ne wadom a woda na edi kire ye nunti wa wodo wiase na nunti wodo man oba no maaye na wo hye bo se ne obegi wadi no ewo dan kwa na onyira da e ba wanim e di ahobrase ene odom esre wo se Lord, come to us, sanctify us, and make us whole as we bless you for the incarnation of the Lord Jesus Christ, for his perfect life on earth, for his suffering and death on the cross, for his glorious resurrection and ascension, for the continual intercession, for his gift of the Holy Spirit, for the promise of the coming again in power and glory. Mama ye nanga se enwonyam aseda entrontrom eye wasafo awurade diada. In remembrance of the work and the passion of our Lord Jesus Christ, we your servant have set forth this memorial of which you have commanded us to. We humbly ask you to send down the Holy Spirit to sanctify both us and these elements, the elements of bread and wine, that we shall be sharing in the communion of the body of Christ, and drinking from the cup we shall be sharing in the communion of the blood of Christ. We pray that as these elements shall also receive sanctification from you, so shall we receive. And as you receive us, O Lord, these benefits as we take in these elements will go a long way to strengthen and to prepare us in the power of the Holy Spirit. So we give thanks for the fellowship we have with your church in heaven and on earth. Yada wasi osoro nyankopon abodi na sura baji wiase nyina na modoba Yesu Kristo so e na wodi yen abata wo ho. Glory be to you in the unity of your spirit. All honor and glory be unto you, Father Almighty, now and forevermore. Amen. In Nabobon Paya Yesu chire na suafo ne se yeneja woso.
Afi na ibe boma to Presbyterian nyom no ne etoso ahanum ene dungotwe. PH 518. 518. According to the holy institution, at the kronkron a yɛwurade Yesu Kristo yɛyɛ. Ne nhwɛsoɔ ne nkayɛ ne n'ahyɛdeɛ nti ɛna yɛyɛ ne ayɛyɛ yi. Ɔno na Bible sɛ anadwo a woyi no maayɛ no ɔfa abodo. Na ohyira aso da ase. Na obu mu no se. Monyi ni. Me nipadua ma wu mu ni. Monye yi mfa nkae me. Amen. Edidi no achi no fa kuru ahyira so saa no ka se kuru ya pam foforo de mi ankasa me mogye mu a mo ni bebre nti wahwe agu ama bɔ ne fafiri da bi ambo no ma no bi no mo mfa nya me nkae ene anopa wie yi a ye ne Awurade to nsa didi wa bodo bubu eni bobi san mu yi mesire nyame nkronkron ho odin se insane mra wo so mesire nyame nkronkron ayaresa se insane mra wo so me bɔ mpa ye se Awurade de ne nsa beto so me bɔ mpa ye se yi wura wo mu a enye Yesu Kristo ankasa ne nipadua ne mogya a o wura wo mu ahya wo den nimsi ye mu bi wo ho no mu anyare wa bi ewura ye nipadua mu ewura nnompen mu ewura honanum po a unya nhunu ye me bɔ mpa ye se wo nhu kura Yesu Kristo a obo ewura nipadua no bio no e de ayaresa soronko bebre wo e wo Yesu Kristo din mu. Amen. The second stanza of PH 518. Pardon me, Awurade meba enye se mesenti adom medina sa kwanya isu di ahobrase to nsafro bi o dem ha osofo ya asoro no sise wahwe ase a sorry wato moni bi mu a o de sorry Awurade Yesu Kristo aye krado ka kire nze Awurade me di ahobrase ba wani mogya no fast pa me ho na no payi me ne wo to nsa didi to sa didi anamo na me ni se Awurade be hye no ho anonyam wat na ni ma kire wo. Pardon ne
Say we go to me kwan so do so a woni me han me pere be man da say wo go to me kwan so do so a me Mimpe bibi mehuda mimpe bibi mehuda go Mami no sorrow let's Tomia ewo Yesu moja na enye adwuma wo onipadua mu so bonsam ahyehyɛ bibi so de sɛ mu Yesu moja no empie ewa manan mu nyame nhyira no amen. Abeya busuafo ne ayɛ nie mesra otie tie me sɛ wofa abodo no a ɛnyina hɔ bramfimfin ya na bɛdi wabodo ɔsɔfo mpatɔ kɔ na saa kaka wofa kuruwa no nso a ɛnyina hɔ na wabɛmfimfin ya na wabɛnom na wode asim na wakɔtena ase na me nso me hyira mo ane yɛ kɔ na me hyira mo momrɛ na momfa ho braseɛ kasa nim come in solemnity in humility of heart and take the body of Christ that is broken for us and drink from the cup of his new covenant and your life will never be the same. When I'm adom so no de adom yen o se yemra ni mabro hunu nti nyesa yese ni fata ada na wo ma ho kwan ama bibia si kwan a wontimi ni awurade nto sanidi. Come to the Lord's table in humility. Ya awurade Yesu Kristo ni pedua wabubu mu ama yenie. Yesu Kristo ni pedua wabubu mu nie munyini ruwa yi apam foforo de ono angasa ni mogya mu aye ni bebre nti na wahwiagu ama bon fefri. As long as you dine with him in the breaking of bread and in this sharing in this cup,
may your life never be the same. When you're ready, Jesus Christ on to send it. I don't know the Adam. Yes, I was sending for to be a fatal. I don't any more broken binti. Mobrohun do sono mobrohun nyankopon na madom so wafra yen bra fanitie enya onkeka kronkron bra bagidi ah come to the Lord's table in humility and in the strength of the Holy Spirit. Come and dine with the Lord. Any GM ready, yes, Christo Paul. PH 555. Yehovah name hwefo. Mama no ye mo sampe. Me kra shira urade. Na me mu adi nyina shira ne din kronkron. Me kra shira urade. Na ma owe mfini ne ye pa nyina. Ono hwe wo so dabate na osa onyare wa nyinara. Osoro so nyankopon ye da wase ye hye odin kronkron no onyamodom mobro hunu ntini ya odi ya beduni.
enhyira nka wo din ayeye nka wo din tontom nka wo din yɛda wase sɛ ɛnnɛ nso ama yɛn ho kwan me aba wo dom ahengua n'anim na wonam adom so ato yɛ pono na wode wo honam ne wo mogya ama yɛn wabɔdɔ bubi ne bobosɛm mu na wodi adanseɛ sɛ mpa yɛ wo bɔne fɛfiri ne da nkwa enhyira nka wo din yɛbɔ mpa yɛ serɛ wo sɛ nan bi yɛba adan mu ha nnɛ hyira saa nan no ma mu nyɛ den ɛnsɛ bi a abɛgye ade kronkron yi ma saa nsa no mu nyɛ den ne ɔde bɛsɔ mu no ɛnyɛ nhyira nipadua yi a wagye ade kronkron yi de awura mu yi ma ne nya hoɔden daa ma ne nya nkwa daa na sɛ wɔburu asase yi so dan no a wɔnyɛ ɔsoro hɔ baabi atena aso a abɛtie wasɛm ɛne wayɛ yi dwumu yi ɛma ne nkɔ wiase nkɔtie wiase gyegyeegye ne hooyɛ ano a yɛde ayi wayɛ yi yɛatontom wo yi ɛmeyɛ mfa nkɔ wiase nkɔka ne yɛnsɛ mfata yɛtutu yɛ nan a ɛnkɔ ne awohwehwɛ wonhyira adom no na ɔso yɛn so wahyɛ yɛn aka akyerɛ yɛn sɛ wasafo awurade ankasa bɛhwɛ yɛn na wate w'anim akyerɛ yɛn ɛne nti kɔ so hwɛ yɛn na te w'anim kyerɛ yɛn wɔ wo dɔba ne agye nkwa Jesus Christ ne din mu amen soro ne fɛ metwa mu akɔ minyi na so no be for the last time sorrow never between wako minyi ina so no be ameno pacho betimi atenase. Thank you very much. Baby I do no maybe sa electoral commission mo wie wa ho ane ye nuano mo mfa ayi ni mre na ye nka wasem ne enkoda then ye do di afia na ye se ekokoda nyeza bra wo ba no mesre mo ma men ka asem yenu on se ene mo de cards ya begu obebre yi hello me kwa ko yiyi cards yi na afi obia we mu na masan obia waba communion eti se wo mba communion wa ha na wonim se ye nim a wo mu a me ba ha o maba communion nyina mo records minimum obia e na won e ntua title nso na nse mafi ase ehu wo nyina be da ho bra se etu fu sere wo se keka wo ho ka kire wo nua bi ma me se keka wo ho wo title am Charles train na me tie na me kan because I hear me say tight na mba wunya sika bia nkan wo dem ho ene ye nya sika bia mfa nya asori adwuma no nti wo de tie asase ye keka ye ho nyame adwuma no ye de awurade sika wo de adom ye no na eye ti mesra wo fa ho hyem ade ba ko amahwe animu ahu ane se nipa bi wo ho ye adwuma pa onim se eye ko betimi aboa asori no ne ntatutu do tuetudwam bosome so a no wetua 5 euro no wetua 10 euro me communion sofo ho sofo hwemanim na ka kyerem se sa na me ya me nsesa o de ka kyerem nko a se sa na o ya o mante se sa na o ya sesa sofo nso se sa na o ya sesa afa wo nua na o te wo nkyɛn hwɛ nanim na ka kyerem se sa na o ya e bone kɛse sesa ameno ema obunfuo ma me nkyere wasem bi hwɛ this year ya welfare man krofo bi ayra ho sem aye won se welfare na ye ma obi no bosome enya wasem na meka wo me se me wa ha mpe asem bia me pa asem so me mpa asem wo de meka bibi na anya wo da walk to me straight osofo ne awoka ye wan ka ni me mpe na me no wo ye nka wasem wo ko kan baabi a wo kodi ko konsan ne ye nsekura ne ye konkonsanism me mpe ne sa aye welfare mama e de amobi na ye hwe no nipa no card no mu no 5 euro na bosumi otua 5 euro no so otua 2 a no watwen a 3 ya bedem no watwen a no abetua baako na boso afe no so ye ne ya ye welfare 300 ya ma no asore ne bekoso ana ase nkoso mamen kan se mi na nhye wabufuo
ameka se minenhye wo bufuo edan ya yetimu ɛsɛ busum bia yetua 2,000 euro. Now 2,000 no nyame adom kora na corona ne ba yenti omde ba 1,500. Te se omo dan yen ka se enko 2,000 no ene yesrɛ so mo ntwen kakra na yen keka ye ho. Now as long as yeti ha no se yetua 1,500 se yetua 2,000 yetra ha 10 years a se sika na ebetua ni nyina no yetua e de koma woni adan ne ye won dia edan we nso so enye ye dia. Enti ebetimi atena mu for as long as a team ni yetua ho ka na sika no kɔ. The second option, what about say ye keka ye ho na ye bomodin konye dan ni bi na ye kɔtɔ a ye nyina keka ye ho ba ho is mema 500 we is mema 1,000 we is mema was he na wo Pentecost wo dan mu ha e wo kuro mu ha won nyina wo aso dan ye won ankasa wo dia press before more than 25 years more than ho han na se wo yonipa e na wo be retirement akotena wadanfo bi fie akotua dan ka ye be bu sen wa betena brochire ha yi na wo ko fie na wo ko retire udu fie a na wo ni ba bi tia anitie bi e be bu no ye se nipa ne be from amobra enso mo nim nya wo kom wa ha o enti obi e mia no ho eno nti na mo bi wo kra kindergarten ne asem mfa sa na e ka no kindergarten sa na e ka no na yesi mo mfa hwe mo ma no mo na mo ma omo mfa nko holidays ni ade no mo gigia na mo de akosi dan wa Ghana na mo ma no edu wa no mo hye dan mu sa da obepie na obetipe ejabusuafo yankeka yan hu nyame de tomakoma so say sa 25th anniversary ni yepese edi wa ha no we must celebrate that 25th anniversary and the day dedicating our own chapel. This is a message God has given me. Listen to me minianum as I'm 24 moi muba ene mo amu free so ene mo amatena so da e mema dam fafekuo e madam fafekuo be ya afofo YPG singing band church choir mu nyina asomdwe nkamo. I say a message God has given to me this week. I have not been able to sleep on it. Sad some way man can meso da ehunu sa because if is am so sad nyame so me sad da ye am kan kire mo no da bia me so da na me so no enye papa na me ye difu pani am wa ha yi se man so da papa me se de me ye den abehye nkompa wa ha mamo enti me ka kire mo se nyame de atoma koma so se sa 25th anniversary na ye bedi no not necessarily this year ye betimi amoamoa ye ho ade ewura na asie num na yebedi 25th anniversary yebedi silver jubilee no yebedi eno no na ye dedicate our own chapel wa wanka amen wo na wo mpese ye to dan no me hu kra hia me because wo ba wo dan mu a me ti wontimi ma ha woni office wa ha hwehwe me office wo pie fi me aduma na wo come office enti na mu bebre wa muntimi ma osofo ho emedi nkomo also ba me fie se obedi nkomo a me ne wontena ho je se ye ba nkwan nche ha bedi nkomo me mpese o tere be obeka se o ne yire ne mba de yasem kwa abonten the mission house me nka sem wo ministry mu me nka sem me ndi asori asem asori nkomo e wo mission house me ko asori office mo zo office wo kura ba bi woni ba bi te o si twi ko na me wo twi akwa mo bia betena ba bi a wo te ne nya wo de a wo si me twi akwa mo bia betena ho enti abusuafo ne nya me de atoma koma so nie. I want to encourage all of you. I want to charge all of you. Mo work connection bia mo de be pɛ dan no. Mo mfa mo hungum. Mo kantum. Na yɛn hwɛ ne nyame bɛyɛ yɛn. Na nyame a wafi nyama paase no, ɔde bɛbɛ wie pa. Me kan na me ka de asi so nso sɛ mo a mo ntua tight no so mo yire mo ho na mo ntua. Nyame asafo nyame bɛhyira wo mo o. Nyame bɛhyira wo ne dom bɛdɔɔso. Na dɔ yɛn so adɔɔso. Me ma ka kyerɛ me ba ketewa no sɛ o sorry a ujiska di ko school kakra e betua me no misan to aduan ma odi wie to atade ma to mpabo ama asan abaji kakra de ahye ho enti kakra na odi wo me ho no tua tight ya mo bisa no ti ye bo no ye confirm ni say q na me man membership card ko school am masa o teach obo a fa kakra to ho enti edu ba bi na opeso ye kokwa asa na me say mia sika na me de be ma ho say mia meti me ameti say 1 euro ameti de ato ho edu bosom ne so a na me da share card num na ne ye de aba because if we don't do it how can we encourage you to do it one we say wuntua one we say wani ewu one we say wuntua wani ewu
Nanso, it's not too late. It's not too late. Boaboa ni entua enhye nyame anunyam. Nyame nhyiram. Nothing any much. Miss Ramon so mo cards no more de buy ya mo ma me adwuma dodo. Adwuma na wo ni say nipa ni bi wo wa if 2004, 2000 receipt ni nyina hyem. Enti da me ka say metena card no ho assign the whole day adwuma wo. The whole day uyi na wo be wie na unsa no nyina enti receipt no fagu baabi. Then ka wo membership card no any the current receipt no nko a. Tere be ya ba me hu sa mpa watua ne akero wo mu. Na anu bi Ebra na me wa sor kese bi mu na members no mitimi sign card no about 800 to 1000 card no ntimi ko yes stamp na me di team da bia me ni ho no agwa bi o sin sign si aro no so ye no fa you know o sign no the team sign na say head me dey no dey next can e fa bi wa mo ye sika no emfa ba bia as far as me ti hey me your enfo ba me papa me mama oni bi anso wo kire me se ne ayehwe ade so yemfa nya de pa nti se meti hei na me kwasi titi mpanifo ba kwaku prempe o se ya prempe wo fa wo de sen ya prempe na kwaku prempe kwa bena prempe wo hui na mama yesta wo hei wo mu nim se me ba me nkofo so obi ase mo nsan sika bi mfa ma me nkodi me nge bi nso da nti wo a wo ya asori sika ho adwuma ne wo a wo ye group ho adwuma nso so hwe de ye nyina ye behwem na mum didie yendi Jesus adwene no wo hode a yitu nchen mom ye mwa ye ho na ye mpagya ya safo enkwa anim ya me nhira mo wonte na nim nhira mo eda ne de ehia me enya sa nyame ma ye nna wo se ye dubre se ye nya ye ade mai bibia wie yo me fa mo nkyere ansa pa cho odin ne de sen pa cho me de Emmanuel Obenjeche ewo Bremen asafumu Pacha Faustina Yakunedu enso so ewo Bremen asafumu enhye ene se ne won e beka local electoral committee no so in fact won e behwe abato na yeto ye ni nyina so constitution ni se wo hwe wo wi a no hand over to the minister in charge agent in charge edimi agent in charge is mo wi de ne mo hand over to me. Thank you very much. Mo ntwamfo ni bi ase wa hand over. All right, okay. So ni akoye ni se yampa obi a no nkire se nipa ne nye na se bibi no. What it means ni say yepe 15 ena nkrofo no tutu abani nyina no yenya first 13 no sorry yepe 13 ena 15 so na wa ye keka ni nyina bo mu no the first 13 no and our constitution in my home country will be for the next 4 years. So we am bemua ebia na nyame siesie for the next one. And I say ebia na nyame ka tell say twen kakra na next time me sign the waba. Sa na tie. We mean fam baby a na me fam ko social media baby a no wanya kwa India ko chinchin. Ko na no asori bi esi yesa. Ye ko chinchin ye no mko hwe obi a wanya no kra no na mudi chinchin na o yes a anyefe. We de can it tama yewo esu no anka we ye kohye kwai inu ye bi ase bompa ya ye ba na se nyame ayi a kire nipa 1 2 3 4 5 6 na se ombedi asam 24 na asaf ma sorry now hooray praise because you mu hwe ye pam wa che yo nti abato no se na ye koye ne nie se na ya hyehye no ballot papers no so se na wo hu ye no Stacy Enima enya 96 munya botre Nanampong enya 88. Benjamin Kubolo ana Kubwalo. Benjamin Kupwalo. Kupwalo. Me amini 104. Victoria Nyamesa 96. Rose Kenstock 85. Emmanuel Opon 95. Mabel Omari 71. Opon Ejare 95. Enoch Ajimai 87.
Joyce Fokuo 77. Richard Cherefo 84. Charles Ofori 92. Alex Kofi Frempong 62. Daniel Dansoyeboa 74. Bafo A Dakon 59. Enti paper no senia ebusuafo efi Bremen behwe so kan ye ho edikosi ye no kire se woni a the first 13 are elected no so wa ha mbodi na no abegina ni man tentem Benjamin Kubualo. Stacy Enima. Victoria Nyamesa. Emmanuel Opon. Opon Ejare. Emmanuel Opon ni Opon Ejare jamaye ade ne ba. Charles Ofori. Nana Ampong. Enoch Ajimai. Rose Kenstock. Auje. Thank you. Joyce Fokuo. Daniel Yeboa, Dancy Yeboa, D Yeboa. Anna Mabel Omari. Me a midina hey. Me vote year 1. Or here for the year 1. Richard 24. And Saka over. As a mistake in my way number 10. Beshe Hanum. Enti mame mbo di ni bio sei me bo se ne ayeto aba no Stacy Enima Nanampong Benjamin Kupualo Victoria Nyamesa Rose Kenstock Emmanuel Opon Mabel Omari Opon Ejare Enoch Ajimai Joyce Fokuo Cherefo Richard Charles Ofori Ena Daniel D Yeboa Nipa 13 ena asafu yi na ya power bon say for the next 4 years no ye di adwuma ne hye omo say asafu penifo amen mo ana mapa omo amaye ebere pam no ye be kasa won ho na ne won bia no ya ka to ne ye ma right hand of fellowship bia da ye be commission won no ene ye be ma won na abusuafo mo nda ne mani mu nkira me na menka asem ba ko na afi ontrance na ye mpon mo mu bi wo ha me share mo card mu npa cha obetimi asise na be a balance be fine obi a wonim se wo card mu nye
card mu as in terms of tithe. Yeah, vetting ya hwemu de ene emu bi hwa yetu mu fo say mu betimi aye better because ne ehu say baby wo anamoda na enye ena aforebo aye bo no nso mo contribution yesi emu bi wa mo nye ansa na yede mo adwuma be hye mo nsa eye 4th September no bomodian na kohwe wo card num na ekebia awude in terms of tithe awuntu aye no bomodian na fa hyem na betua ansa na saada na edi so esan se saada no me hye me patakari kese na wunye ni yi a mesre na mpanifo se yenyi wunsi nchen esan se munyira nso mo hye bo se mbabua ma adwuma na koso nti edi ahobrase esre mo munye mo card no mu adwuma obi a wo card no munye no koye ni yi mo de ne de eye na emum ebi wo hwa nko betimi aye more than that if you say me ne mo ene ye behwe ene ohwefo ene Mama Eunice, as long as ye na ye wa he ene ye ne mo behwe nkrofo no so yie edi ye card mu nye na niama no nya ye be de akotu wonfo nyame nka mo se mo di nyame mbo abe sa efi sabre ya akosi 4th September sebribinti odwin se wuntimi nye ya to aba na ma wo nso wuntimi nya bra na be ni mi bedi hu komo ansa na ya commission cause ye adwuma no ya ye krado ese de ye kono jasu kama na bibi atimi akoyie next year bedu no na ye dedicate mu aso dan ene ye first task na mi hira mo no ti ni mu tira Yesu di mu amen na wase metimi atenase enti mi gina asafuni nyina na mu na Emmanuel Oben Jeche ene Faustina ya akunadu ya damase afa electoral committee members ni na momra electoral committee members e wo ha local electoral committee members local electoral committee members Papa Francis Ofinam no ochire ana ochire ekuapem for den ye ochire ochire wa bro flies no electoral committee members ni na mejina safono anamu amamwayiko adamwase adwuma mo de share yensa no yawie the electoral commission is therefore duly dissolved amen mamwayiko nyamishira munyina thank you very much thank you afemo ma yempeja yemu na yenkeka yen ho fa yesum no emra awieye closing hymn 603 Asomdwie a meka no ade bi a meye no eno achi no ne asre osofo lawe na wama ye yishira etu tichemo edika ni mienu no meka no adibi ara me anka sa baby sa me ya Yesu Before I pronounce the benediction, while I was preaching, God told me there is somebody going through a legal battle. I want to meet
that person after service. Ebra me kanya me asa nyame aka kire me say obi wo ye tem ha court nsem bi hana ye pon asori ya me pa cho me pese me ho mama yenyi nyame se me shira. The Lord bless you and keep you. The Lord make his face shine upon you and be gracious to you now and forevermore. Amen. Recessional hymn 235. I was young Pacho. Nancy, a jet there were them Friday and Yagro. Na mo amumfa mo hunhye mu da mesra mo mfa mo hunhye mu watere na empire ehia papa ni aye bono binim se urade be hye no hwano nyam Friday 7:00 p.m. Friday bia in person ye board dem ha enti no kai na fa hye agenda so na bra ne mo ha ne bom pa ya me hira o se odo hu be hye mu sa